One she ya, ewe ye kuru we mwa. Eni paba mwa ye nyame. Ewa bra winye nyame. Pacho tie. Sa samu ba. Nasa wo ken. Wanwe beje wo so boho biem. Sa ni ye pe no. Muse ni ye pe. Bohos biem. Can you say? Bebre wa. On ya bronsanfo. Da samu beba no. Asam beto no. San krofo na so. Enda beka se wu nipa no. Uye nipa bonini. Mekai bra. Honorable Kennedy Japan. Eye expose. Ewo Anas hono. Satam no mako eburi. Kofodi aside ho ameba. Traffic chain me by 4 hours. Ewo kwan so. If say obia babeshe who watches the watchman. But na Honorable Kennedy Japan wasemu ibaye. One way we siana. Our ye expose. Na king museni yeshamo ye nyamoso 5 wo kuremu a anka ye ene senkrofo na dodo na so esan ye Kennedy expose. Penifo obofo ene ne nam eho apaso ene de oba internet no so a onipa ne nam eho apaso internet no so obi a hbi are eye Honorable Ken Akompreko Japan eno ena so pani kum chacha e de reaction bi aba efa ensem na ekoso ewo media no so no too much gh ena woni busa ofi meso se obemi subscribe button no se ne no first time awuhia me a ya kan na fa be on ka ho sa no upload bi atomu a onsa ebetimi aka ebusia kum chacha of pani bi Ghana ha asem bi ababeto media no so bia enye no kwasem ne se obeba bi aba beka bi e de ache nipa kra asem no efa no enye se wo se wo bo na adwene ma wo bo na adwene ma wo se otufo nso a obeba abetufo na enei se wo ko internet ne so nipa wo trend wo so yi pa ene Ken Akompreko Japan honorable wo no ena wo trend ne trend ni nyina eye Anas ho sensem ya ekopie mu e wo court ya ene Anas akwakodi mu enkunim no asem no e de kan ehye e wo Ghana ha ema Anas e de kan honorable e court e wo Ghana ye court eno ekotena ase wie na afei Anas akwakodi mu ekugu ama honorable e de mu enkunim asem no anse ne tirim enti omukokopie mu nyina ekohie mu e wo America ema honorable ekokoye show e wo ho na Ghana fo bi ebisa se esiden na Ghana ha yete na Ghana fo mienu anya asem a US na omukokodi asem no ne nyina ne se honorable kopie mu e wo US no osan kwotena ho ekoye show oni that Fred ekokoye show eno enema Anas enya grounds gina so a otimi di asem no ekokopie mu e wo US court e montene so na asem no koto odwawie na afei Anas akwakodi mu enkunim e wo US ama $18 million ena yetwa e de man se honorable entua se empatesika emfama no eno ena so pani kum chacha ababonte na wo kire se honorable se wo pa wo hu ani na ye nyina ye hwe net ne so a enema ekoso net ne su nyina eye about yen aye papa eye onumunyamfo Honorable Kennedy Japan Akompreko na woni bibi ade baako a osofu kum chacha masua ewe ye kuro we mu ne se tie ne ye pawo wan hwe ya ewe ye kuro we mu a enipa ba mu wa ye nyame ewo bra wonye nyame pacho tie asama bai obi e kire na dwen wan hwa ye kuro we enipa ba mu wa ye nyame ewo bra wonye nyame number 1 ana number 2 sa samu ba na se wo kan wanwa beje wo so boho biem sa ne ye pe no muse ne ye pe bohos biem can you say bebre wo on ya bronsanfo ana bebre ye nyatwom bebre eye nyatwom onwa achila on be pushu can you say muse ne ye pe can you say da samu beba no asam beto no san krofo na so enda beka se wu nipa no uye nipa bonini san krofo na o wanwa woye wosiana no onwa na oye bonase nu mekai bra Honorable Kennedy Japan eye expose
ewo anase ho no sa tam na mako aburi Kofodia side ho ameba traffic che me be 4 hours ewo kwan ne so traffic ache me be 4 hours ewo kwan ne so efse obia ba be hwe who watches the watchman but na Honorable Kennedy Japan wasem ibaye wanwa woye wosiana awaye expose na ken museni yehwehwamo yenyamoso 5 wokure mu a ankaye ene senkrofo na dodo na so esan ye Kennedy expose onwa woye osiana no ti ato da bia ya no sofukum chi acha masua ne yama bi every media ne so say eto da bi na me say me wa obetumi e wasapo me e voice audio ba no wa ya ama me e wasen bi aba ho na wono ama me feel bi na wono aka kire me say sofu ya kan say sani pana wo kasa kire me no oti US oti UK oti Canada samanyuso mi wisdom so kan Genesis eba chapter 1 was in fitian so nyame bo so ne asase ana kan Proverbs 3 verse 19 Proverbs 3:19 was say onyankopon na di nyansa odi nyansa ene bo wiase sani pana ebia wote America ebrochile na wonwu bibi na wate bibi na waye voice ya ma me sofu kanse no samanyuso wisdom ene nyansa na me kokane saa na mra ne so me mu a kwa saa nipa no ote abrochile ya de me ko ne ya de me kwa $100 kwara won sani bi ma me $200 kwara won sani bi lawyer kwara won ma me bi no de me akoto wesen mu eti eto da bia ya yenhwe yie eni papa bo agyewoso bebre ba ye bojo so a asem ba onwan so beyiwa ma eti na Yesu ka bibi e wo John chapter 2 verse number 24 eba up to 25 Yesu say ono wonim de ye na e woni pam eti wono wanfa ne ho anto nipa so da wanfa ne ho anto nipa so da mekai enipa bi aba media so abaye nkrofo bi expose a se expose no baye no eye nkrofo bi neta won wachi o bo obiem brother bi ane afra no ayi Domric me the example abaye expose afa asofo bi ho abaye expose later Domric nya asem echo prison wonwa na onwa brochile ni Ghana ha na ye bohobiem obi ankosha ne da meka se brother bi ebeka someone enye no kora ayi defamation ato papa Stephen Adum chedu aso e wo bra enye no kora Ghana fo ni bi eboje ne so yensa mo ne ye hwehwe later Domric nya asem echo prison wonwa na onwa brochile ni Ghana ha na ye bohobiem obi ankosha ne da meka se brother bi ebeka someone enye no kora ayi defamation ato papa Stephen Adum chedu aso e wo bra enye no kora Ghana fo ni bi eboje ne so yensa mo ne ye hwehwe tamemra so ni mu no na afi won nyina adwane ye gya no hwawano kase yie Matthew chapter 12 36-37 Bible so nipa wonu mu asem no ode bebu bem eno na ode bebu fo ya papa no nyamfo na bu Kennedy Japan expose bebre wo wa oye nkrofo a ya na bi wo a ne nhwehwemu no ensipi ana bi wo wa enyo no na obeye investigation no eye ake yese what yese eno ode yese na yama ni bi efa nkrofo ho ye hwe yie na enipa nye nipa
hwɛ ya papa Ekufu Dampare hwɛ wɔn sɛ ndɛ nipa na ɛbɔ gye ne so Ghana abebrebe ni adeɛ ɛna Dampare ɛna yɛsesa no a yɛde mmea me papa ɛyɛ Christian tetenyo ho no ɛba yɛ ebedi adeɛ wɔn de Ghana foɔ ɛyɛ Dampare even mmea me nua Kofi Adoma wɔn a wɔn pɛ kasa mpo a wɔn pɛ kasa na wɔn pɛ kasa a wɔn kasa wɔden ma no ne yade yi su ba yɛ hwɛ nipa Kofi aboa wɔn hwɛ de yɛ nipa ɛtu ogu ne so ɛwɔ social media yɛ no nipa nyɛ suro nipa ne gya esaman hwɛ wɔn yie ɛwɔ nipa ho hwɛ kasa yie ɛwɔ nipa ho nipa ɛbɛbɔ adwo so ɛbɛpagyaw osia na asɛm si a ɔnwa na ɛbɛbɔ wase no yɛ popani kum chacha nsɛm no ɛna yakɔ akɔtie no Ghana fo ɛkyerɛ sɛ sɛ obia ɛkyerɛ na adwen dia ɛna kum chacha so wɔ ho kwan sɛ wɔno so ɛde na adwen kyerɛ ɛba ibi so kra ɛkyerɛ sɛ kum tiwe sɛ yɛhu na ani asɛm a ɛma anache ɛna wɔgye so ne nyinaa mu no wɔno so ɛyɛ Ghana ni waba abɛkyerɛ na adwen nti wɔn so ma yɛhu sɛ ne wɔn so bɛkyerɛ wadwene asi afa ɛwɔ nsɛm yi ho ɛwɔ comment section wɔn afei wɔn mi subscribe button no so ɛyɛ too much gh ɛyɛ bɛ wɔn ka ho saa no upload bi ato mu a Osa ebetimi aka all the social media platform okwa a too much gh ya kai se won so o subscribe no wa like ya share ama wonye bi nso enya bi ahwe that gold and am jesu